pim na wonan pim na won se pim chese wankasa no wonim se mebre apesika na wo bebra na at the end of the day no wo be wie na wo se sika biara e ba wonsem no sande kohwe wo ho yade e ba sa na se wakoye kos 90 work anase job because sika na wonya ye no emfaso bia ma so chese wo de akosa ho yale ma wo ho to wo se wo san akoye adwuma wokoye adwuma na yade no asa abo na wasan de sika kro na asa akosa yade e ba sa entwa yie enu nti no ene yensemre no meko studio B na makoma bedwafo akwa aba na afi ye de dwumadi no egu akwan mu na ansa na no me wo Mr. Kingsley Sapon e wo fie ha ene na me san wo Madam Ellen e wo fie ha ene enti ene wo mo na wo mo de ye be fa sanchechire kesi etise mu an apeta B ne ene ye be hepatitis in general na ya hwe dodo aye wo hepatitis ni kuriguma horo sen fi se wo hwe empepi ni bebre na anima ya apeta B ye so ho kana obenya apeta B onim se ye wo dodo bebre e wo ho enti no abedwafo me mama kwa abade ba Ahenkan 93.3 FM so ena jo pacho bibia bokode obadi adaroma pacho ye hoye de nyame ase en studio ha ayefe yie pa we principal na amua abeka ho bi atutu na namo aba watutu ne nai adu efie ha na chese ne de enye boko kra enye fedi agro e wa ha yo etiefo ya bedwafo enya ajeso enu nti no mehase e de free Mr. Sapon ho na me bisa se ne ne dapono so hepatitis na ye ka hepatitis no kra de ade. All right, mama me chia wetiefo ne wahwefo yestream Facebook live in no hwe nyina de nyina masama me kan se Ahenkan tiefo de ana ya ye na ya yesoro nkonso se dane da nyina no nimdia chenso no ode enam sa program so ade emawon asa na be call ye ndwumade no eso no mepese mechi yankofo mienu miensa bi ansana cause won meba no won to me krase se me bana mamu ni a na yesi mama kro ananka eye edikan no ye madwumayefo enyina Old Town Health Center obi biara o mabie muku ha wo zungu honomo a omutie ye ne me mama owo me so eye adwuma dance school osimi frenchie mu edene emfa ema no me boss a daya no eye Mr. Emmanuel Keleji boss ba kupe bebi owo bia yankopon insurance the director Ghana Health Service District Director wo aha ono so se wotie ye mpa nso nyame insure bibiara in fact adesua eye na dane dan nyina no esanse onipa wani enya yade hwe na wano nya asam kanti de bia masama me kan se onipa enya wadwene se ojai ade den esua ene yare epese ye boso na etiefo no esua na wonya won ho ntiase ne papa ye na bia na wonim na wasua no wanya mu sukono wadom sukono yi pa no eye de broni potokasem broni frɛ no hepatitis na yensu ade mu nansa na yenwie program we no na wahu ye be chere the meaning of hepatitis the meaning obroni be twi ne be ka se ntiase in fact ye be tiase pa ye wi an ya hwɛ the causes of hepatitis ne fare by then e kofa ba ye wi an ya hwɛ the symptoms of hepatitis signs and symptoms of hepatitis ye wi an anka ya hwɛ the diagnosis ne treatment ye wi the prevention any complications as also but in the course of the program ye be ja diagnosis ne treatment na den e de ato na ya delve deep ewo prevention no any complications no ho cause ho no eye baby aya na eho ehiame na answer na mekoso no me pese meda me boss ba kwa o ka me homa ene ebe program no edi sister Mrs. Ellen Okubia Utopia in fact me boss ba ko pe ene so be di machi ma ya ba program so mo ya ba be program no fefefe e de no nyamhye ama odanman ne nyankopon enyina na ncheche no nyina mu no edu ba bia meja kasa mu no e de ama no no nso nia owo bibiara fa yare no nimde no no de atudwa ma amansan ya den ate in fact se wo bisa me se hepatitis eye den yare a hepa no anase hepa eye Latin word nenchase nyina ye kidney itis na ka ho inflammation inti ye ka eye liver se ye ka hepa no hepatitis ni boma inflammation of the liver say yade bi ebaba betena onipa obrebo den emu de tie ne say yare pi na eha onipa brebo ba ko a ye boso hepatitis
your liver cirrhosis, your liver cancers, na yare bebre a eha onipa obrebo. Nanso ena wie de mpese yesua kese pa na yekomu deep eye hepatitis. Broni beka inflammation of onipa liver and ase obrebo. But answer na de bia meko adichere so no mepese statistically no mepese yede bibi betu dwa manipa hu se yare na ye ka ho asem no enye se bosiremu ka de bi keke ene ye ka ho asem eye public health concern eninti ene ye tutu ye nan aba ahenkan dwumadi ase ha officer see ye ba be chairman nipa nyina den asua so wo hwa WHO in the year 2019 a publish adie bi eba wiase na omo ka kire amansan nyina se ye hwe yare a ewo eha liver na se yi hepatitis eto nchen a o se enipa 296 million ewo wiase nyina esofa hepatitis B ayare 296 million se wo ye no a WHO no abiom a omo publish by 2019 say enipa 58 million esofa hepatitis C yare. WHO na bi onsan ka say 1.5 million people in a chronic hepatitis B yare abetna won so the same as 1.5 million people in a chronic hepatitis C abetna won so. Hepatitis yare a virus in a deba virus no emugu ahodo ye viral A, B, C, D and E. Now hepatitis no apart from say virus deba no ye wo other classification be a friend autoimmune hepatitis. Nature say na say onipa ne nkwamo ana body cells no a form antibodies na a fighting against liver cells no enti ye fa bibi autoimmune hepatitis. Apart from say ye viral hepatitis virus A, B, C, D and E no ye say autoimmune hepatitis. Another form of hepatitis and also ye more scary and inti yana ma wiema ba ye bebo hu dawro and so hepatitis occurring as a secondary condition to say obi efa enum nrobi to say obi enum ensabi to say obi drugs bi ana wonum toxins bi yotumi develop hepatitis so ye den ewo ho baby amadi me pese me rest na me sister so edibia den asoso Jo, Mr. Sapon ye da se ye pa ebusuafo Ahenkan apomuden mredwumedie no wasogu so awotie. Ahenkan 93.3 FM esono. Ye stream live on Facebook ko search for Ahenkan 93.3 FM. FM ne capital letters. Na leave your comment ubetimi so a share na will be a watching so a benefit. Na akobi so no bi so am e dia mo bi sa na etre ko sa. Ai apomuden mredwumedie. Mrs. Udin no say name no enka Mrs. Ellen Sechi. Mrs. Sechi. Mrs. Sechi me pacho bra ka bibri na kakra wonso wo de beka ho na yato adwumedi so. Yo, Mr. Medase Awurabena. Me say am ye nije pa say maton sa frɛ me say me beka mo ho ne ndi sa adwumedi. Me say bra ye nwura Kingsley ekasa no. Ade ba ko boss so na ehu hia pa me say ya eye me de no ene say hepatitis no a public health importance. Ye kan say na ye pese ye kire say ehu hia pa. Say nya say bi ehu hia say ye bibia e be me ye nya sika gu ye botom. Na mom no akwakoye yare bia akoye krankra che say da mansan komu a ha adwen pa. Enti aka ye nko a na nka obi a nya sa yare ni bi. Enti ye ka say ehu hia ye pa na de me pese me kire no no. Say enti ne say affect ye mrebo makani nyina dada na mrebo e wo hwe ni padua ni mu a aduane bia ye bedi bibi bia e bewura ye ni padua ni mu no fa mrebo nim na mrebo no ayiyi mu aso ne so na dia enye ne dia eje no wa pa ba bi dia gu na dia enye no wa yi apie afri ni padua ni mu sa mrebo yi ho anso ena ye wo ye monwuma no etare ho a eboa manitimi digest ye aduane yie emagen enti se koba ne se yare bi bekam rebo yi a na che se asem ya ato ne padua no wo de wa fa wani hwe sa na pe wadi gobe na awia wanya konkontani abenkwan bi na enwumre o se ne me de yi kakra beso so emo kakra
na aduane egu yefumu nyina entime nyam sa ye pa yefumu pa na hwa emu be yetan anti cha se betumi de how be brave abrani pedua no nioma enya esesanka famrebuo nim na etime hohoro free ni pedua nim ni nyina no entime nya sa adwuma ne biom eba ne sa na de how be brave abre ni pedua no afen so de tie ne se etime ye obia emma enkola empanifo obibia enti ayade a ehu hia ye wo yare bi wo hono mo a ubodin pe obi beka cha so we dia say enkokrafo nko anade aye kan die etimi ye obia enti na ehu akohia pa se ene ye beka ho asem enti hepatitis no Jo Mrs. Sechi yedase ye pa ebusuafo gidi se musua de koso anetina wafidie ni ho frefre busuafo ni bi nka ho na montena se na enkyerkyere pei munyina montie bi mesan akọ Mrs. Sechi wona mabisa se na hepatitis kra no kwan ben ne yefa so ayenya saa okawo yi menu aba medase pa chese hepatitis no egumu ahodo bebre said ya yenu aba ma no eka ye no eye viruses bi ena edeba na ye wo mu ahodo makomako be ye enum ye kenkan free A B C sa kwapemu E nti e bia wo dia edeba sa ye se ye be fa no makomako a ene ye be sha se free A ho nti wo peja A no a ye be ka se eye mu wan kitin bia ye frɛ potokasem no science for friend virus na ye bibre mu ha dia ye nhyedan ni din pa bia ye de frɛ no enti ye ka ne sɛ ye mu wan kitin bia omutimi ma ye nya yare a ye mfa ye ne hu wom enti no a type of hepatitis virus no ono no ye nya free ye duane ene ye nsuo mu enti sɛ koba ne sɛ hepatitis amoa wa bi eko fam ye duane a ye di ho ana sɛ ensuo a ye nom ne kofra mu a ansa na obi betimi enya hepatitis A no bi nti A no ekwan efa so a eba no no ene efa hepatitis B no so a tis mame sha se mfiri mo friend kuma ho sɛ e bia oba bi nyam na wanya hepatitis B etumi fa nyinsan ni mo esane abofra na oda wutwa ni mu no yenya enwo ne ye no onya hepatitis B enti yenwo no na abofra no ewo hepatitis B enti sa eno no enna moja mu ena etumi esane na se mefa ne se oba bi ne oba ma bi ehyiam na ewo keteso empaso na o ma hwehwe mu moja mu na bia oba bi ewo bi ana oba ma bi wo bia otumi de sane na yonko na one na ekompaso gro nim no enti sabre no oba no ho nsuo ne ba ma ho nsuo edi afra ewura omumoja mu ema dia oni bi no enya bi nti sa kwan no so ne yenya hepatitis B enti enkola ne nya free omo maame no ho ewo nyinsan mu ena mpanifo no so mu nya free moja mu se nhia mudie empaso nhia mudie mu ena afen so yemfa ne se won mu a omo wo mo ho panie edi ndro bi rewra mo ankasa wo mo ho panie obi nso wo hono mo a o si yedi moja fra me do dodo nti so far as obi moja hepatitis B emwa wani bi wom afra wodie mu ne nko a die onso betimi enya bi nti hepatitis B no eno so kwan ya yefa so a yenya no yo Mrs. Sechi wo to aso ana emi say edoso nti nanka yefa na 1111 nti C no sisi a yeko C no ti say yedi A and B na kwa kogu C no so eye dia ewo ho eno nso yenya free B ni mu a senia kwan ya ifa so me so oboduam kakra kwan ya ifa so ma obinya hepatitis B broni beka say enam body fluid bit is semen bit is blood bit is vaginal secretions even at all sweat and saliva cry no say eyampa say obi ewo hepatitis B ni bi ewo ni widiem na oni ni din hyiamu a obetumi so ayeden enya nti C no so the same format senia B no kwan ya ifa so nya B no sarana ifa so enya C no but to aso
Enti sani aye braka no saa pepepe nti wo hwa B C and D omu nyina ya busua kro na wo kodi no a se wunya hepatitis B a enya de a betimi enya hepatitis D enti obetimi nya hepatitis B na e develop na wanya hepatitis D enso aka ho ha ni nyina e kwan a e fa so ba no eye moja mu ne ye redie ne mu nsu a yedi edi afra no saa kwan no so na ma yen enya ena yi no so eno so yenya free obroni beka no fecal oral yemfa ne so obi wo hepatitis yare yi bi eye type E no na tesa Ghana yejija ye nan gu babia yi no yensuo nso de da form ne ade a entu be hu na janan no nsunsun ya hohoro na akọbọ nsu a yenom mu ebi kra wo ho nso a de ayenom na yasa ba fie no mpo no ye noa pendodo na ye noa na eja yanom ne saa enti saa kwan ne so a no bohu se emmoa wa na e wo nsuo nim no na yenya yase yanom agu yenyem na ma yenya type E no enso enti makomako ennum no ekwan a ye fa so a yenya no jo ebusuafo enenso yesua de we will be to eska na enya ai will be to eska na wakoje saa efutu sem we nyina na nso Ahenkan ye de mamu free of charge enu ntitie na sopem na wonso fa bi ebo wapomuden ho eban eye pa mekwa misasapon ya bobo kwanya ye fa so ayenya saa types of hepatitis nyina na maybe sa say yentimi anhwe ye ho so yie na yade na ba no ede ben senkyereni sa enebede di bra yenya sa all right me da say na mesan chiefo nso bio ba bi edu ne the signs and symptoms of hepatitis this time around yen chichem ne mum ye ka bom ma wa hu say eye A, say ye B, say ye C, eye D, eye E. Even I talk right say hepatitis occurring after secondary ade bimpo na. These are the one or two signs and symptoms are unipa no be den obe experience. The edi kan ye frame be fatigue. O brentem ade bia wo ye bia no o bre. In fact, one antika kra no wa bre no akoma yi bo. In fact, we be biara as we pom de ne yemre. All the time bia no o yemre we be kakra bia no wa bre. Nti one signs and symptom e ka wasem no fatigue. Onipa liver no ewo ekura 500 functions eyema onipadua no. Nti say eye disease da yare ba mu a affect other organs and as systemically no affect onipadua no enyina. Nti one sign and symptom be kan wasem no fatigue. 2 utuminya bibi to say dark urine ojunso a wojunso no eni beye tum anase ebeye black obi a wanya hepatitis whether A, B or C or D you know ubenya dark urine de to so miensa ubenya pale stools o tiafia ana wajana ya obekọ no mpempi no aya na eye fita eye hoya eye pale ohun ni sa no a enye sunsun bi na akonom ye enye drobi na akonom ye also otu na mo na hospital utainya abdominal pain oyefun taye oyakese pa asa yefunyade we no aya na enye yefunyade duro na abenom a ebekọ mind you nanka wo se me kire the position of onipa liver baby a ewo wo hwe senia obo ade no a liver ewo wo yam it is at the front side roni bekan the anterior part of o abdomen no na ehye oyefunu mu enti se yefunu mu nya problem a aya na mpempi na enye chenchemfuro no yefunu na nkasa na ebia na yare but ebia na efree onipa liver no so ye de ehonti wo ha na wotie mi ana wo de afide na to na se wotie mi a na se dane dan na wo yam taye o ya mesro se eni diem ne obuo kwan so no be ben apomdi aso ye ne aye hwehwemu a etra so na yatumi age onkwana den asi ho ni amedi ewie ne ye unexplained weight loss oso tumeti bra wontumi nyankyerase biara ewo nia ekoso owidi enim na nka wo ye nipa anka wo sefata wo so fine but all of a sudden no hu ne beye na wo so atumi aye den ate ne nyina is an indication say liver no is a problem and as liver no is diseased untumi mfuani enye den enhwe until se wa ben apomudi aso ye ene wakwa akohwe ma yatumi aye den aboa na say aye disease da eho dro ne akwankyere bi ho no yatumi dia ma meja akasemu no
the mama sister no the beans why then asoso ene na Mrs. Sechi fatwa sopre koma yense ensentreni ni bi wo ha yo dia me de beto aso kakraka minua be ma de no ho no sa wo hwa sa ensentreni obobo osu nyina na o ti fie na o ya wo ho doctor no kwari nie wan hwa be ka say stomach ulcer bi na wanya ana say impo typhoid fever bi na wanya esan say utimi nya fever kakra me try say wo ho ya wo hye kakra enti asene nam humu kakra won hyada nhu ena brefite you said your kan ye no aha ne ha no wa bre wunya ya na nko bi de wo hye akire ene enya asem keto ebedru ba bi no bon say aduane ndo kon na wani age say o media me mpa aduane na me ndidi ni nyina eye ensentreni a ebetimi adagi say wo wanya sa problem we bi na bia enyan yi ne ho adiye obi so ha behwe no na ho keka pa na tie sine so wan ha beka sesa bio ye kroro so adwiba bi so na ntesa ne ho ye ne hini de ne nsa ne nam ne ho sa enti ano so eye insentreni ni bia eka ho na yefunu ne mo ya no sadia na o kire no on samrebo no nyankopon bone se eda ye nsa ni fa so ewo ye mfimu ho kakra ewo ye fruma ne soro enti ya ona yete no empempi na ya ye nhyada nte ne yie poten se eye ha na se ha enti sa opese hu ne yie age wode wani to fom pa ede waso eto ho yie obon se sa ya ona efri ye fun nim no efri ni fa so ha ewo ewo rep no ase ho kakra enti dia mesomede ka hono no jo yeda se ye pa Mr. Sechi Mr. Sapon ene Mrs. Sechi we dey nka me de odin be ma de kunu wo ho tie Mr. Sechi tie aye pa chofa che wa we dey ansheda enti abusuafo ye gusua esua de ene hepatitis B, hepatitis A, hepatitis C, hepatitis D, any E eno ho adesua ene yesua no emese mpempi no ya TB na ne keka ho ne de yente ye nenso ene animdifo ya dawroma omo akyerɛkyerɛ yen se ebi kura wo wa se eka bi ne ho kura me ne omienu na yenim eno nti yentie no asopemu yo papa ade na nya aba sisi ei meti Ahenkan FM mate se meyema ye meya mfie mienu ni na menim mekwa yaresabia no makohu se hepatitis bia ede ben na meye a me de bebo me ho ban na ohaw no enkoye kese right me dansi me san chia tie fo nyina sisi ade mako hospital ya diagnose me aka chem se me wo hepatitis be sister kasa no di kama ye chirechire mu ma ehu kwan the causes na de etie ne se de mpese me ma mfoni mpese me twama etie 40 ase ne se virus anasa ya de boa umfo wani hu a ode hepatitis A eba ye no o ye different from ne ode hepatitis B eba enti se me ko hospital na bibi nhwehwemu koso na ye ka kire me se bia menya hepatitis A esono na approach nko me kan approach esono na duro nko ene ni management ye den enko saranso ene esono hepatitis B ena C ni D no ene di aka no so ye den enko but kasa yi mu nanka mpese mi twa treatment side na den egu ho kakra nanka ye hwe the preventive aspect no ema mi yie pa in the sense enye nipa dodo na wa bonten no bebre no enti yade we no ase enho kwan ye fa so ba na ba nso den na me den menye de me pese mi twa etomfoni emu na nipa nyina ti ase ne se ye ne ye wo hospital ne de ye taihia saa kasa yi se me de na menimu wo ba hwehwehwe no obi ba bampo na bia na odwonso a na ne bema mu na eye ne ya de sisi bi na ne ya nsanwa bi na agu ne bema wo na ensio bi mpo na efi ne bema mu ba wo ba ya labs ede ne beko be wie no na wanya infection bi a UTI wo be hwem no na bia na o developing hepatitis, one of the hepatitis a friend hepatitis B ne sa yes ubi sa ne se kwan be na afa so nyan ya obekero se onim kwan ya fa so eden e baaye kwan be na be fa so e beko doctor onim kwan be fa so e beden e beko de me pese me ma etiefo aso tene se esan se eye viral infection ti ne sa ana ne dro hwehwe no eye dene enti ahobambo eho kese eho hia se me nkonkonko ye ana me nkonkonko fa ne de ho eden e de abreme
Until without much time na me pese me waste no. Me pese nke be delve deep into the preventive tips and as a preventive measures ye nyina ebesua na etumi aboaen. De di kan no broni frɛ bibi sɛ vaccines. Was say yenya vaccines e dey protecting ye ho. Na kai say vaccines no wo dey protecting ho won fa encure wo ho. Enti bra me motofo ana ya wo me ne no ma hospital ye de makɔ no ye frɛ bibi weyi. Ye wo mpane bi de bɔ wo ho ban efri saa hepatitis ye den ebi ho. It is a mini Mrs. Tabaya adwene a ye wo vaccine bi on friend Hep B. Eno ne nkrabata no bebre na ye de awo mofrɛ sane ye bɛyɛ ma ɛbɛbɔ wo ho ban. Ebio wo ye health worker na wo tie me so ye doctor nurse ni ana wo ye auxiliary ade bia e hospital ho. Wo hia say obewo hepatitis vaccine na etumi abon ho ban adenti na make sa all the time no only patient na ye adwuma patient no ebi eho omoja ebi eho mfifre ebi eho secretions bi a wonfa wani ye den ehu to de bia ebi spete ebi tintasuo ebi epu saliva ema wo de won side den e come into contact with sade no say wo tiem na wadwuma ye ema wo hospital ana ba bia oni wo involve nipa bebrea dani den na also be say the schedule that ya draw to her for hepatitis vaccine no obehwese obeden obewo ni amede mienu a eho hia me pese me boss na me mama sister chire mu no eye se obe reduce exposure. You reduce exposure to ade na ye ka ho asem no na sister akasa na okasa se ebe ye fika oral se bibi nti infected feces ana bribi infected water contaminated water blood ana bibi a onipa ube come into contact no ena ubenya sa hepatitis B. Mind you, yeni a ye drugs akese yeni a ye no nsa yusu cap baako e wo baabi a ye ton ensa se ukọ na se wo be no nsa na wo kache ba ma na wo to nsa na the same ade a wo bi di ne techere ma be fa no sa cap na na wo so de wo techere ma efa. Mind you, pani a wo de wo de twe do de wo ho ma ukọ high no se ne wo se no the same pani na yansesa otwe pani me so metwe ya me so me ba wo me ho blade na ye de tete me de moto bi hihye mu no se kan kitinkiti bi na ye nam abonta ye bodawro na ye twetwa ye mawura no no saa ne ma no ye sterilize ye clean ano enti ye be reduce exposure ye be try say ye de yare ne ntam be den e be wa ba bia ma di meja ama me sister na wato aso yo Mrs. Sechi to aso yo enti say ye reduce exposure no ye pese ye tre say ye pese dia ebema yenya yare no ye bebre no ase okay enti odi kan ebo se weyin obo ho a wo a age se ye panic chawan sana ode ne ba ko se ye nhwa abofra no okay senti ne so no ano nyemo ye no wo na de enti no enye de nipa e kana wo tie abofra ne ho efefefe nso bon se ebedru baabi na abofra na ni aye yellow bi na ne yefuna hye bi anya ya bo ne dua wonyi nsan mu bebre kra de om de sha baifuo nyina enso na entisa ebi ayare yi bi wo ho na ode awo uba so wo enti no wunim ti na yeguso aye kyerɛkyerɛ sa wo fie na wa wo na wunya nko we nya ya wo mpane a ye de wo emofra no a ebo mo ho ban free hepatitis ya yeguso e ka ho asem yi ho enti onyini no no wo sa ahobambo no eno no wo behwa abofra na ya ye taiwo mu sire mu pane eto aso premier nsa embra abofra no wanya bosome ba ko ne fa bosome mienu ne fa ne bosome miensa ne fa no no wa sa pane ni nyina awie ansa na kora abofra na nya afe ha enti eno so na eboa ma ye reduce exposure no ena afe nso sa wo ba ye no mo a ye wo efie te sadia ye bra kan ye ya esuban bi wo hono mo a endi mboa ye wanhwa nyame beba no yen aye kunkum ye ho awie obi de ne pane aye na de wakofa won so de aye ode enti se bibi ewo ne ho a won so etimiye o afe nso ye no ma ye apomodin adwuma ye fo no ye fa ne so abranti ogina ho de ne ho efe o we yare bia ni ni mojem enti adwuma ne ya kra gloves ye nhyebi ye nyina ye di ho fo ya de eda ho a ye nyina ye ena afe nso bia wo panie no awo obi esese utimi sesa panie no ni nyina asa meka se ye nurse fo no munimu dada wo behwa no se o mede won mede eba be wono no wo me
so me de woni pa na enya hwe me yare bi ani me ho won so wonya hwehwe wo mogya mu ye enti saa nneoma we nyina time ma yes spread disease yes pose ye ho tu saa nneoma no obi ohono mo ansa na obehya abrabo ase no one ne boyfriend ne girlfriend ye omadwamu a bebre omo ndikan ankwahwehwe mo mogya mu say bia o yare bi wone ho ana say oni yare bia na omadwamu a tinyin san kra beba ansa na ware aba enti ube hu no na che say omanya saa yare a make say bebre edi ho adanse ye say eyade a ewo ho afen so ebi san e wo ho biem emi say dɔɔso bebre exposure ne de dɔɔso bebre obi wo ho no mo a ɔsom omo a ye from obese no omo ye very very prone to sa hepatitis C a ye kan say wo hwɛ me muduro na wo hwɛ obi muduro sa de ne mu aduru fa na say yare we epia ono no tumi nya yare no kase pa impo nya ne de ne tumi developing tam ye complicated chain me na me mu enye dre enwema bebre wo ha expose yen obi de ne dia ye nsa nom chasa wo no mo nsa nti ono no ye guy sa nwema we nyina wo ho ma ye de yenkwa eto esane mu obi nso wo ho no mo a chasa wanya ne sika nti nkontom reni abedri a ye di yondi bida eba ne sa wo immune system no entime mbo adwuma ye wa ho odin apomodin a anka yare bi ba ebeboa ma na somu ama ye no eno so etikọ fom na emma sa yare se se eben yenya etimi eben yen pa na fe so yanu ma yakọ akwantuo mu if wo krofofro so ba bi wo ho abekọ na sa hepatitis C wo ho pa te sadia yenya free aduane mu ne nsuo mu ne ade no etimi sane yen bebre ena baby nso wo ho abehwe na obi a ne oton waduane no ono ankasa yare na dokro no enti aduane na oton na so ocha yare aka ho enti we nyina etimi expose yen ma yenya yare no bi entemtempa Jo me that say Mrs. Sechi ebusiafo Ahenkan apomodin medwumedie na masunguso amoti wa Ahenkan 93.3 FM eso no yen WhatsApp ni SMS line no 0594841044 0594841044 ubetimi asendo message afa ho na makenkan na animdefo eyiwa no kama na mpacho wo me wasembisa bia me pese bibisa say empempi no yetimi hu obi wasio ebia wo tested positive for her B no be 15 years ni okay onu medro da bibia anye no okọ checking so a doctor say unhia dro sisi obi nso tested positive just last year this year ya nefu ahye ama wo ye ewu na me pese me bisa say hepatitis no emugu ahoro na a obi wo ho a ebia ni nipadua no timi manage ade na say me hu de nti e ma ne basa enti asam ne nchiranse nyina ne say so ofa hepatitis B any C a etna wo so cha empempi unhu signs and symptoms until say your liver starts to show signs and symptoms say a failure or yare say etna wo so cha enipa bebre wo hepatitis B any C no a they are unaware omunim kra enti obehu say ni liver no asha say nya problem no that is only when na ye be sha say ama treatment na nipa kro na hu say signs and symptoms say am famu die medical hospital ne say hepatitis B and na ama me liver nya problem that is the time why be sha say na to antivirals so na ne ho atumi aden ato no mind you no any others na aka no e be acute so when you kra no a without treatment good self care any personal hygiene kra no tumi ma sa yare e feel so ko enye ni nyina ne hiama se ye do beto aduro course so na wafa no bere ne bra no nyina but the most important ones are daga na ha ye bo ho dawuro ma acquire public health concern problem no the B type B and the C type ye bo ho dawuro anopa wi anwumre endemu yare kese pa o banipa nim we only know of the HIV, the gonorrhea, the syphilis, the chlamydia and the others, but hepatitis B and so eka endemu yare ho a I was say you take into consideration pa kese yo Mrs. Sechi wo bibi kakra o de be kan okay kakra bi e wo ho ne say bibi to set type A no
wobetimi anya kyerɛ sɛ ɛno a bɛkɔ on its own ɛna type C ni sɛ nso ɛno nso betimi akɔ ba embra another time so ebeba ebetimi atena ho ameye treating but after treatment na ekɔ awie no ubehu ana wasan akɔfa biem na as a reinfection no sa no broni beka no enti etimi kɔ na asan aba ɛna dodo a ye ka bebre nyina no obi betimi ene hepatitis C atena enyi ne ho adi te sade aye bra e kan yi enya hwe wonam ho fine just say yehu a okra na ho efekese pa enso bia na ye be hwehwe omogye mu no na eye nsemu pii enti ebi nso wo honom a say eye wo a without medication no wo ho betimi atɔ te say eni say ebi wo honom a ayere so a 6 months ubonsa wo ho atɔ ye be kwa akɔ test ne ade no na bibia eni ho na mi sa ade ba kwa ye sanja tumu say obi betimi anya hepatitis C bi ama aha adwen bebre a omo a yemfa ne say yare bi ewo mo ho ema omapomuden ho nsem eba fom te say HIV for ana say obi a or cancer or that chemotherapy so omo no aya no ma hoden no ewo fom enti sa opportunistic infections enti sa enkrofo no omo nya yare yi bia aya na ha adwen bebre pa echen obi a oni yare ena sasa yetimi nso hu say esno type bia virus a wodeba enti betimi anya type A no wasi anya type B at the same time enti so binya type obinya type B na ne dendendin say na osan ba benya another type aka ho you can imagine baby anipa no ne nkwa bekwa akoda enti ye show obi enkran say yesuan no obi amfa ne ho njim na ebeboa ye nyina jo ye da say ye pa na still me san wo management ne so na me bisa say obi a wa test positive for any of the hepatitis no eniema ben sa na obeya wo no ade be manage ne ho aboa ne ho na yade no say sometimes no obi wo ho a say dem di kan no kwa yare sabia doctor so you don't need any drugs now or man edro because liver no though the problem is there but liver no healthy bibia ani ho eniema say ni say necessary wo ye say de be ya enkofa pressure emeto liver ne so na enko ha wo kra na me ka from diet to all aspects in pacho mu betimi everyfi en kakra wo sa e wono nso na obi owo bi ti a we hu se niema bi se bi a wo he bi nso da bia wo gina hospital ye frɛ ho sen we pork any sausage na ono nso nya afutu sem kakra ewo emfa nanti yo minuaba emi say etiefo etia Andra say community health nursing training college free health screening ewo abontin mu ho na dia moboni say wonam na oyare nso na wunnim enti senyame ya wadom na bibi say ba na se wunhu say me kra me wa problem eti say ya na esese wunhu kwan abefa so abehwa wo enti asam na wabisa no ehu hia pa enti de di kan pa da bia me ka ho asem ene se wo wankasa na se wo ma wo nkwa ho hia se utimi wa ho me yie pa enti wo yo bia wo ye adwuma wo mu a se utimi just some off duty be na watimi arrest yie na watimi ada yie sa wo bra bebre a aya enda no enko yie enti ni padua na bra nso onya ahomegye enti da bia ahoden a wose ni padua ni nya no na esote eno achi na aduane a wa wudi no ya aduane ben na ekɔ ni padua ni mu obi kana samose ne awudi no eno ane uni padua a wode na mu ai obi sa wo hwɛ wuti kakra kai a we de wudi watermelon pa wo hwa wabasa isa de ye we de asa ye kwadu wo hwa onan ye si form ya we de asa ye ye kan sen kakumba enti enuane a wo bedi a ebe ma wapomuden kase pa no eno na sese wutimidi enya ni bebre se bia na pa fufuo se no wabo ayo wa ma ene eso na mo ne ade no kra wo ha mrebuo no se mrebuo no sese no ne ho akere ne kakra sade oye adwuma no eso ate enti yemfa adwuma bebre ma ne sa enti se wudidi emprensa dako na odi ayowa mienu anapa ayowa mienu awie anwumre a sese de anka ye na ayowa baako aha na cha se wate so no na ebia the fruit ni ade bi nso afefem wo ho because
emrebo na wo ho no so ho akere no wo ho enti say fruits and vegetables no ebe mu more eboa ma to me bo adwuma enya na pomuden no entem enti anuane bi a ye soche ne cheches ni ade no spicy very good na say yetimi etete so na wo say wo suban bi na sa wo si wujaya aya edin enti no ye ne nkakra nkakra na ebi a wo de wutimi didi e dɔso say what so kakra wuti hwe anka de ye riri ahaban no me wo mpa bi enso wo mu a eja kakumba bi no watwitwa na eja wo de fork ato so na wo kakra na cabbage no mu ni ade am wudi one ladala no watwitwa no de dɔso kakra won nkyɛn unti men rene raw no a say wo de fry mo no wa heat ya fra kakra say be ye no so ahoden na ewom no eja no entwen enko enti ye hia more of fruits and vegetables no and watch is all you be a wunim said ya ye twitwa bi a ensa ano eden akese ne ano eden keto ne nyina no mrebo no onhia no sabre enti asesa yetimi ejai eno nso enti say so untimi njai na to once cry ye jine nkakra ena de ete ne say yare a ye bobosu yi enhyada ni aduro bia say bia sentontom na are unti ye ma malaria aduro na nwato da bi indro nhyada ni ho no mo sa ye hwade ye ya wo mfe na ya wo ya no ne ya ma waduro be ma ne ya onako obo na funo ne ya ma waduro abofuno ne beko ena aduro wo hokra nso a ye de be ma no enye say ma yare na kokra o to say be a type B and C ya ye kan ho asem yi no eno no kobrebre emwa wana se be ya omo en develop na che say dia wo hodada no etumi anya time na me hu said the American tree na beba so we hu na bro mu dwumadie na omudi wa mrebo nim na se na mrebo na timi anya ahoden kakra obetimi e dia survive enti say ntimi enjoy ensanom and is great ni ade no a ebe ha adwen pa and obi nso wo hono mu a waye ne ho say say wiase pa de mekọ hospital na doctor ahwe say ndro dodo san na mihia pa de mekoto koden amede amosaslin befra say doctor yen manya kwaye akasa hepatitis B me nananom no mu wondro ni akwatete ahaban ne de afra ndro nom masa bi nso wo hono mu a said ya kan ye no bibia ekoni padua nim bia famrebo nim enti nro no masa bi wo hono mu a obehwe kra bi wo hia ni padua no but no feel say ya busua mu de ye waduro wo kan we bom na kan we bom na no ma 5 minutes na ho ato wo hia hospital enti embra wuguso no mo san ndro no na wo hamrebo ne kese enti asasa enwoma no so wutimi ejaye se wo be no maduro bi akọ hospital na doctor especially time a wienye hu say wo problem bi ati say no na doctor ankasa entrel because ade we ankasa say ba so a ye confirmatory test ema ye hu say test na ye first one ampa ye sisudua say ye nokre type we enti say ye hwe wa ye nim say type we kwan we ne ye fa so ye hwe type we kwan ne ye fa so ye hwe enti ante say wa wo de wo pe ye nnuama bi Joe, yeda say ye pa won cheche pa say wachre yade ama yakoma ato yen yem me san akọ Mr. Sapons na me bisa sem pain pi no hepatitis B said you di kan no public health importance pa na ya na pain pi wakọ na bia wo se me ebia me tu kwan yakọ ba bi kakra na wankasa mu ka na wutim na pressure no da wo so dada na obehu no kwabra ni bia begina ka mu na kire se ye ma ho nto appetite B obi hu fifire kamwa enu ntika na wutim ne kura no usuro se nipa ni pot wo nchen ne hu kura be kan wo kire se ni hu fifire kan hu no wo bia ubenya bi obewi a kire makosi se me wo bia se nti wo ba me wa bibiduro me de be kan wa ebe ma wo ho atọ na nipa na kọ na waje ni sika bum ebewi achi no na nefu adoa na wakofa efu kese e de aba efu to ben e na wode ma yenua no mo so wo saa hawo yi bi omo do mo ani ato ebibidrofuo bi so se wo mo na ebebo ama yade na kọ ne nso omo so try and error e na omo ye ebewi na kofa nsunsanso abro me dance me kasa yi no enkoye se mi bigu obi adwuma anase mi ba betietia obi fa hudie ye den eso isan se Ghana
emana pon no kire say obi a freedom of expression any ni bibia we den oye right and mbempi no yani ejina ka mu health information centers body routine tie mu dodo sa no me ana mo challenge kakra ewo ho challenge aya me won ye say they try to condemn the good no me project omo ho no mo de aton omo den omo de sa de no aya na mbempi mani nhyeda anya den enye ho. I've been talking about this in quite a very long time now, but de bia ne den na no gina ehonas wo tie mu a or condemn say hospital call. In fact, yetumi ka manu kwakwa say in fact yade a wo yade we de ehia ma say obeko hospital. Nemom sa na abibidro no habandro no eyesene kwasi broni eden edro no. I'm here to dispute that fact say o yare nko anase bibi boni biba widi enim na eyade de nko ade a the first place of call a hospital. Not just any hospital, but hospital a yebenya bre ene adaje edi amawo na o problem na enam so ntiwantumi ana watu ho na mo no mind you enya hospital ho ne fe nurses ne doctors a work as wo ho na mom ayapomde na akwahwehwe ye nti twi no ye frɛ no apomden asoye nti ho no okwahwehwe apomde ne mesre changes bi ebekɔ so wo widiem from ti kopem nase the first place no hospital ebio ade we na me di person di twam yeni aye footballers aye bobɔ no se ye change na obi abesia komu a impempi jersey number o hye no yeni aye jersey sin no so no eno ane yesesa na ye de amafoforo na wo kop na ye den e de ahye ekɔ we akoko ekoma people na ye bo school games teachers na ye organize school games aye no ubehwe no nin pakwa na wogina ma obo first 45 minutes no what intersuo gu mu ebi mpa wo pra no ode jersey ne pepae ebi mpa okodwonso na wanya biribi nti ode no na ye biribi enti won sa content ni nyina wo sa atade no a ehye sa ni pakro no emu mesre se senka ebe ya nka nipa na yesesa no mana kom na wakɔhwɛ obi anan no ɔno nso mpa ne jersey sefata no watumi ahye ye yesa de we boa mase emposo obi oyare ni mpo a entumi nkonkonko san obi mesre sister ka bebre de medi tu ni simbo akan aprepreche ni ye se yen try se bepe exercise aye Africans look as na ye wa ha no nyame ne kwani yem exercise we think say farming alone trading na ade ni si me konso na me kon ayere tan na me nam awiabra ni mu no I am doing exercise makasa ho abo ho dawru a eno nye exercise onipa wo ye exercise regularly no obomode ti yade bi so na yade bi nso fi uwidie mu yeden ekọ ye twema yade ne bebo ye mpofiri mu ansa na yetumi yeden akọ hospital mind you ne wugina wie mu eye sika opere ye no afei na sa abra wodi se sika no ekọ akosa yade mesre se yete sa no a ye besesa yesuban na yetumi ade exercise aside ensuonom aside aduane die aside ya homeje aside ya dwene pa aya yenwene adwene pa ye kasa ne ma we nyina bomu a yebetumi edi yare no yede eso enkunim yo yeda se ye pa Mr. Sapon busuafo Ahenkan apomode medwumedie ena masunguso amotie wa Ahenkan 93.3 FM eso no ene ye suade ene ye hu se enya appetite B hepatitis hepatitis na ye hu se ye mu ahoro bebre ye suade o ene ti fa bi etu ukotodwe na me kai wo se ye WhatsApp ni SMS line ye 0594841044 0594841044 ubetimi edo message afa ho na yenua ba Cecilia Kesse wasi good afternoon Ahenkan FM Sisi mejewoso good afternoon wate na me sen bisa wo se wompo mu etisen ana yo ye hwe SMS na yenua ba ko na sen bisa wo bisa ne se o se ukohwe umogem efa hepatitis B ho na se results ni negative na wo vaccine na obeso hu se emfie sen ne bedi vaccine ne bebo ho ban fo mfie sen a wonya yade ni bi wo vaccines ni nyina bi a 3 shots ni nyina bi ne mfie sen ne bedi ewo wo ho okay
Me pacho me say me mobile phone lines so afre for asha say 0201944485 0201944485 and I say 0554 820 0554 820 bet me afraid now so do same bisa aba. Hello. Hello. Me pacho wa po muden. Oh, me Ahenkan. Pacho din any baby a ofrefi. Okay, FM Sister Cruz. Yo. Achim Swedru. Yo, Sister Cruz pacho umpomu eti saying. If I saw me from you, na your diabetes BP. Na me no you. You person be some say, na come to me. Na, because me no you. Onu nsuo bebre. You na e ti o say ya interested me ya ba komen. Bisane se odwunso bebre. Mama odwunso bebre. Don't forget, I hear the meaning so. And I do my codam. Onu nsuo bebre ni nyina wonjonso. And I do my codam, make me so best of 4. And some are there. Yeah, I'm the same Bissau. Laugh in Bissau. Okay, Mama Mami. Okay. Mama Mami, wasam na no street na nya ho nti ase preko why? Yo. Ensio nom na onum ni bebre no enya bone in the first place. Inti fact di kan no fa ehye wadwene mu wate. Yo. Ensio nom ankasa eyema nipadua no. Yo. Inti mi pacho ebio de mpesa me kan say ensio nom na anansu kom na de won tentem no eye one symptom. Eya kade a eye ade bi a eka e kire say onipa e develop yare be friend diabetes yare. Esichiri yade. Wate. Inti say utie mi a obi a insukom tied in tentem no num nsuo during the day bebre. Na odunso bebre na ekom tied in tem bebre. These are the 3 cardinal signs of obi a we develop esichiri yade and say diabetes yade. Inti mama mesro say koswa na num nsuo. Enyai. Yo, mama ekua. Eme say we free ahoma so kakra na emo mama ekua say de papa se no no eno nti no esiche yade ne de ehun nsankyerani ni bia na wo hu no esukom ebede wo ntentem so eno nti no nsuo so de yema nipadua no nti wo de nom fi se hu se aya na dwonso na nadwo no obi o esiche yare bia odwonso dodo nti nsuo no so wo se wonom se de be ya input no ne output no baako enkonko overcome baako ne nkofa ohaw Emma fi se odwonso dodo na se wonnum nsuo a wanhwe yekwe no kwa dehydration ebeba nti the more na wonnum nsuo na balance output ne nso eba no 0201944485 0554 82091 0554 82091 0201944485 ofra enchia no eye wapomuden na wageme so se ewo me a mensem na asimbisa foforo bi nso yenua bi nso bisa say was say can a person already vaccinated be infected again ono so na sema wo bisa no wa wo pane na obetimi asenya wo hawo na na ena obi nso say ma fa afro dada but me wo vaccine no me nyim yi metimi awo vaccine no bra me nyima abofra eda meyem ono nso ne question eno no yenua we dem say wochia ye wo say happy juma mubarak o say den eno menim enyeso no nti won happy mubarak ni bi wa jeso nti abusia 4020194445 0554 8209110 said the dame kan ye de mre ene ye adwuma eno nti frɛ no mama ne ba ntem a na enim di phone so etimi anya bre ayi mu nyina ma no ntem pempi no ye twen aka be ye 15 minutes no na frɛ ne ba sa nya obi a na ye betimi afa ne de nti na ma frɛ ntem na ye nso yetimi ayi mu ano ntem. Hello wapo muden ye wo me amese e pa cho udin ni baby a ofrefi media cause pa shopping Pacho be lowa radio na mama kakra na o de wasem bisa egu akwem. Bacho. Nenu so pa be me de na nya mi jun so yin fiso. E twa no pa kwa me tin fiso sa.
Oti mfifiri saa afiri nkwala abrem. Anase enimenim ya na hye ase. Enimenim ya. Na onum nsuo bebre nti wo de ohu ne se nsuo na onum na na eye mfifiri ba no. Dana mbese Yo mate enimdifo wa ha omo ebeyi wa no ebrepem. Yeda se ofre ba jumedi so. 0201944485 0554820910 0554820910 enemrebo mu yade ene yabeka ho asemi abrante fefefe bi esiso anom nsa amantamo ti obi enim se wonom nsa afide na fu hyeye no yesi nsuo bi eda ho na yede abonidua enso be wie echi na ya sites ne mrebo ne ho ena aka na yenim asembise bi awowo ubetimi afre na nso wode wasembisa aba na sa adwenkyere bi mpo a ubetimi afre na nso wode wadwenkyere aba. Hello. Wapo muden. Ewo mi amisem. Mpacho udin any baby a ofrefi. Me de malizi me fresi odani market. Yo malizi mpacho yeti o. Me pacho me pese mi hu aya na me benkum ekọ me no fast wo ho no eye me ya pa me tipin nkakra akra. Na me pese asenso me suete pa. Okay. Me pese mi omo yo mama mpacho kwankro ya re eye si kire mojamroso ni nyina wo bibi sa na ase oni bi ona wakwa ya resabia a cheki na nsinye mu ama okay ma ko cheki okay ma ko cheki na last one so next for this community by say omo say hepatitis B no ye nwo omo better say ani awon injection ni no so me wo bi na me need ba me omo ma me wo bi. Okay. Yo, nampacho unufu benkum nso ya wonte ya obi a wonufu onim. No bi enye nufu onim ase. Nufu na se. Ko me mfe side ho no. Okay. Mama ye den adwuma. Mama mpacho adwuma be na oye. Mpacho me tonwade wodum. Ya wo peja neema bebre. Me pacho you. Okay. Mama di mfie sen. Me pacho no 47. 47. Okay. Yo, mama, yeda say, anu ye beba ediama. Yo. 0201944485 0554820910 0554820910 0201944485 ubetimi afre na so de wasem bisa aba ene ye kasafa mrebo ya de enho ya kyerɛkyerɛ wohu ne ede ba enam wie bebrebe ni nyina eyo how kese e de pressure eto liver no any kidney ni nyina akwara so nyemrebo ne pe enti ne ya be kyerɛkyerɛ bebre asembisa ben e na wo ma enimdifo papa yegusu a ye twa afrefo yi ubetimi ahyase ebu ansem na no okay ama wedi kan yo wane ma men hyase ewo nansa me hyase na mi se mi wura dofo pa o kyerade ewo Atefa SHS Mr. Daniel Sechi bichiana pa na meshase ewo emre sadia eboye ho ban ye wo hepatitis B panie na ahobambo no se wo hepatitis B panie no na wotina se hwe ho yi a ebetimi abo ho ban abaye infrisia aduasa nokre ansa na well just enya ansa na simple aduasa de na chasa wako bi pa enti no time a ubetimi awo booster no memfa ne say wawo miensa ne nyina awie a free afe baako ekọ mfie num no ubetumi awo baako asan aka ho na de sa ho bambo no etimi abrew enti sa utimi wone sa de a ene na eno ano no ena obi nso ebisai say oni bi ana yamfa nsa afe na wanyin sen na we hu say o hepatitis a obetimi awo panie na na se wonya nyinsan pe ya wone wo gynecologist and o midwives ntemu asem enti sa asem bi say wo beja wo honom wo kọ honom a na ye test ni ehu say wo bia e be hyada de wa ma doctor na doctor ni no e na oba be kire de sesa ye emma wa abofra oda ye fununum na be bo ne abofra ni nyina eho ban enti asembisa na misa no yi a ewo hono no ana emisa obi nso say oswete dodo onum nsuo na oswete dodo obehwe na ye ababa wa bi a wasi so pa che say moja di ni mu afrisane pa
eto da adwuma a wo ye kra nso e ma wo sweat pa enti so utimi no nsuo na wo sweat a sweating de eye ha na mom memfa ne say bia anajo koda na sweating wo ho ye wo hye ewa bi keka ho ne ade anache say problem bi wo ho no muntimi nda na waduane die so tene ade a eno esese okohu doctor na say utimi no nsuo na wo sweat pa de na eno nkyere say nsuo na wo nom no na efiri ni padua nsuo no de utimi nom a eye pa okay me da say em say na mama o kasa twatu e bisa say no can o man complaints bi say o say ne nufu ase the rep benkum ne so ene ya ti e toko so bisa say den adwuma no ye o so oton ade odwum no o mema ne ma so looking at the age no we do menopausal age anu ye baako na adwuma no so e factor minima de oton a o mema ne ma no so de bet say more heavier mesre say aya na opagya ne ma na o hwe say obi betumi aye den assist no ebiew mesre say obetumi din so de aba apomuden so ye ne aye hwehwemu akọ enkan na say bi problem bi e ba nufu ase de problem be bre na etumi den ewo ho na yetumi ahwe na yabo nipadua yabo onikro ebiew na obi nso complain say oya de kakra bia na mfifre etai etino brofu kasem no friend hyperhidrosis nsheda nye no ma saa na de mepese mekan na say ombompini apomdia so ye biara eben no na onkogi nimdi ese fata say wantumi ankwa de wo so ye ni wo say ni soap a oyusu ene ni roll-ons a oyusu no e contain antiperspirant component den ewo mu wanye ne saa no a ni roll-ons ni soaps a odi dware I will say a containing the brony friend of antiperspirant. I will say soap no and a roll-ons no. At the end of woman no etumi bre in fifre iodine ase. So to me yes I know in fifre na etini bebre no. Ebe to me iodine abrasi. Ebi obi nso kan say wopa ne nyina wie okay mama kwampo ayi saa asem no den anu nti etwen say etifo be frɛ. Me pese omo frɛ na hepatitis ni ka ho asem yie pa especially me drivers na me ni omo wo town no 0201944485 0554820910 obetimi afre na nso wabadwumedie eso ye nua bi nso ebisa ewa ha se da bia na ne ho ayehye na wɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ hyehye se bia very hot deɛ but say da bia ne body na ye warm say ya na jo say ye daytime into no so peso hu say deɛ bɛn na ekosisa for now na ye ni nhyiamu no yentumi enka say yare A yare B yare C but deɛ minim ni ye say wɔn blood type O O positive for no ɛyɛ all the time bia no ɔmo body mu ɛyɛ hye me pa cho okay hello good afternoon. Good afternoon. No apomuden. Oh, me am. Me pa cho din any baby a ofrifi. Me dia joa me free town. Yo, sister Joa yeti o. Me pa cho last week me sorry an ofa no mo na me see me afa ti ni mo a me de ko hospital. Na se me se peti chi me. Se me ko na ka se me bi pia ba. Amo hwe me ma me grow ni ande na me ba ni. Se me ha se e bi ti ba for mo a. No then now wo show ho su yi e wo ho a. Me pa cho o se wo bi pini kosra na e ba fom. E ba fom. No, it's not a ba fom. No say I think 98, 90 something like that. Maybe 100. Assurance 100. No say aba fom. Me pa cho. Pa cho oko Old Town clinic. That be me Jubilee hospital. Na o mo say ubi pina aba fom 98, 90 something aba fom dodo. What do you say? But you when you feel saying 39 years. 39 years. Na juma ben na we. So me so me. And pacho before o kona o kunya 90 something 90 something no. Na before no check you BP na e chechire wonsa na e saying. Oh, of late ya Valentine ko me ko check na MPA free screening. Na 120 over 90. Okay. 120, 90, 120, 90. Less than or more than that. Minimum class 120, 99. Okay, Mate. Na or you'll be out a check after onya 90 and a here no. What was what check
ana unya eno ana na uja musa So after no okasa me no medro no wi a week kamema week nge enso yen ti nyanko o ma wedra wo nom for 90 something no o ma medro for treatment na me se me tie me ya no okay o ma me lab ni ade ya e kom bi kan say den ye me no say me bi aye mo da ye me se me ya re bi an se da ni mo no okasa me jonso na enye na me ka sa da no the whole that me no me dem da me no mo so cry no say very bad in ya me no the Johnson na advice in that na nti me no to be okay na me buy if you wanna me buy na spiritual business na ye me na me do buy ni 15 into the word okay into the ni wa me kene so ye nti me ko wa me kene so na me no me do ya na me yo yati the low pressure no say be an case bisa then na oye okay oba pa we dia ma me fanto aso wo ho akoba ne say na wotwene nso ye wo say wo kono wodi anya abotre kra bia wo yare ye no adekra ye wo na ma bp ne ba fam kakra enti na wotwe na won no mundro na obedru ho no behu say ye be check biem no na asan aba normal na ese say eba no ha enti sesi ade e ma ne ha wo bebre sa ade aye betimi aka no yo yes ya da se ne frɛ me pa cho mate me da se ushi ami afrɛ me yo ya da se so frɛ ba jumedi eso bi kakra bi pia de ma me kan ye so se yenya bi pia wo soro a ene ma aduro yenya de wo fom a fatu trim se yema waduro ade wo fom de da yesan koma aduro na akofom a de wo asem betumi eden e de aba nti the doctor no no yene ne ya adwene se na oboawo by say on ma sa bp na ekofom no ho aduro nemum ojonso mu ana infection 2/4 bi ho no e no hwe e de ma o mama de mesre ne se obehwe aduane die eye na wanom nsuo no wagye wa home ye ne sa na betumi aboa ampacho wo we de me fa sembisa we entwam na o ka bibi se doctor se ne bp no e wo form kra na mpese mbisa se ansa ne be kase obi wo low pressure figures no you're saying because most often obi to me ba or you normal but obe ni BP ni be a 95 70 95 80 like no indicate low pressure because no say 90 90 you say 90 something 96 maybe na we hu ni yi and I say be I don't really know but range for low pressure no me pa cho betimi aboso right normally no obia ne senia ni BP eden etie normal BP some people can go to the extent of metumi akobe 90 60 and I feel very okay me a normal person I am no problem be but the same reading be kwam obi a e de ho kese betumi eden e de abre no so anything below 90 coming down to 50 systolic of ebia 90 coming down to 88 70 a whole baby no na previously say onipa ni BP enye onipa ni BP readings enye sanete dia we consider that to be hypotension ehia ma emergency care okay okay yeah that's it ye pa Mr. Sapon 0201944485 0554 82091 0554-820-910 0201-94448. And I must say, as an if we among Casama, me best as an for Casa. And as an for my almost so more bread. And say, you go so try as an for now, young fast samba could be family or hepatitis no one. Ya who say ya honey dear no uncle ya, ya what type would be and also my yetimiya hepatitis nibi, hepatitis E. Enti yase fecal oral na fecal oral if enya free ejana mu ne de akoya no awura ye fun ansa na yenya so wa enti no se ekoba ni se ye mpotam ye jija ye nan wo babia acha say problem ye atuntimi ye ntwa sa enti no ye be hye nkran ye fie rafo a omo sisi omodan anko mo plan a omo fa ejana ye nhyehyem aben mo mpanifo nso nwe so mo besisi bia ma yen town country plan yeah mama me pa cho no hello hello wa pomodin
ɛwɔ me a me nsɛm. Mepacho udini baby a ufrefi. Kwasi nyantachi. Achuma sane. Oh, asane for. Ese mo friend na asane de man friend kan me mpon programming. Mepacho umpo mu te say. Mepacho ye ene asane for no ye nyare o ye tiebu pa. I see. Ye nyare nti ye frɛ mo no. Ye de nyame ase. Okay. Asane de me ametimu se hwa ye kama enra me be fa ho rewura potem mu ame se wow asane ɛhɔ fe ɛhɔ ye neat. Aha. Mepacho wasembisa. Oh, oko. Na say ono obeka se wo muti. Oh, ko se insan ko. And let me say Hello. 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 Wapo modern. Ewo me am too. Me pa cho din ni baby a wo free. But your friend Mary me ka say Yo, sister Mary asene. Bachon. Me pa cho ye ti o. Bachon person me bisa doctor say. Me para ho machine na me don sa. Me don so pay ma. Ya na say. Nesa atawa na jona che. What I say? Nesa na joni nyina wan sorry anjo nso. Me sorry don so ba ko. Okay. Na me sorry don so e ma pay ni ya ma. Ya na Ayo. Okay. Ene na wasumu a doctor be you ano why? Asane sister ba ko bi so bi say asem o. Aha, no okama no na em say ni rest en fie. Okay. Hello. Hello. Wapo modern. Ewo me am sem. Me pa cho din ni baby a free. Acho me ka say free na say fem kuku a. Oh, sister kuku anyina sifo nyina ho ye. Na me adom. Ampacho umpo mu te sen. Boko. Yo, mo se bisa ne nkoman. Me ka acho me say busa say. Se me ya di abote makoma di ki na to bia me yam system no. Oh, pressure. Acho David. What check your BP? The last time I check it, that been. There 120 over 100. But I check. Ata krabe 1 year ni. Eh, nan check it bim. David. Any I check papa. We check it 120 over 100. 100 ni kure wasi ni kura ne wasenka woto aso na wo check. That's why family planning. Why family planning? When you feel saying? Na ya 32. Why family planning? David. Onye bi. Yo, any na enimdifo ebe yi wano. Why? Yo, me da say ye pass off free badge me dey so. 0201944485 0554 820910 0554 820910. Me call for me kan you wo ho esa o. Hello. Hello, madam. Wapo modern. Ya di me say. Ewo me aminsem. Ewo me aminsem. Me pa cho din ni baby a free. Acho me de mercy nga se flatana. Yo, sister Mercy asene for afede mo kire se mo hye ho. Yo, me pa cho umpo mu te sei. Ba cho kambeza mbisa doctor say. Ega na jo me da, minum nsuo pa. Ma sori bia na minum ata. Ma no nsuo. Ba cho mbeza mbisa say dis nsuo bi bebra me ana. Yo, doctor, osumu a. Yo, yeah, that's it. Self-free badge medi so. Yeah, that's it. 0201944485 0554 820910. Hello. Hello. Wapo modern. Ewo me aminsem. Mpacho udini baby a free. Mpacho me di akre me fresi senya breku. Senya breku kumase ana Dabi Accra Road ene ma yera rough. Senya breku Central region. Okay. Pacho mo asembisa enkomai. Mpacho se me da na jo a. Na me nan nyina ye asense me nan se nyina seseme. Okay. Ma kuma nyina wo seseme me ye bibi anyenye. Godin fees. Ye bo wan pe na me ni ate me ntumi ndebie. What in fear saying? Mpacho me wo 47. 47. Wetrabra. Mpacho ai me trabra. Uwo mojamu so anase yade bi saa. Mpacho me ni bi. Uni yare aya wo dwendwen bebre. Adwendwen ne den de me dwen. Yo. Yeda se enimdifo ebe yi wano. Yeda se senya brekufo nyina ye chiamo yeda mase se mo so moti ahenkan. Hello. Hello. Oh, afraid for we. You refi ne ho.
nti wobetimi assign aba yenua bia my message o se na wo ka bibi fa blood group O any heat eno na wo ka na me say callers ne ba ya eye we ni nti pa cho beto aso afi wa my na afi ye the answers no ato aso. Hello wapo moden mpacho hwan nie ma one so kakra ema me why I said they were free wo don taban so no we ya pomodin mre me bacho odin ni baby a free Pacho Mickey. bacho say Mickey hey yo bra Mickey bacho free That's it. achimoda he ya and we why romantic son you me patch of was in bisa go my Pacho you here era se me before na makuma me take action kwa na me go funa na makuma ena iku anopa so a na hunamba me ya sabi de ni sorry no kwampa na ni zimano ede juma aso ye juma be Pacho na shale nya jonko juma bia me nya bia na ya te said den maybe I work in the blog charge, maybe so it's one down a promise. You can say na wo san ye unim se bro so na wo san ye I mean, not that tomorrow be anyhow. You want to have yes yo enim before ebe you ano ye da say so favor jime dey so hello wapo moden Me pacho. Ewo me amensem. Me pacho odin ni baby afrefi. Frame na me kase fra tema sene. Yo, auntie Nana yetie o. Me pacho mi musi eye me yap na so mi nufu. Me je me ho kra enyi na se mi nufu ni mu ye me ya. O BP. Pacho dedi. Ejuma be na wo ye. Pacho me chenam. Chenam. Enim before ebe yi wa no nam ka se bi a wo ye adwuma din bi ne nam che a ebete nufu de menya sure say ye nam che yo ye da se ebe yi wa no yo ebusuafo ye ntimi emfa wo frefo bia ebiem ni aka no ye de be yi nsem ni sana no nti wa be free bia no mesrew ntimi emfa papa to asoma ye blood group O any hits ade mama mesre kakra ne emze topic of the day no diversion kakra bem yeah me san ho asem na ama akwakoye chronic complaints bi a enipa bi eden ewo but ni na is so good ni na na eden right na that be ye mojamro so ni momon so questions say by na mfa mojamro no crepa which means say her be questions never by next week no krenya me adomom dia chef regime as any phone me jinso mutie me pa right na the make akwakoye ni say no bibi say dan den na na ofele warm ne ho ayeshi ihwehwemu no mayete ase kakra se naturally blood group O for O plus especially one yo nkofo a omo ye warm to touch ne menu kre no feel on body na ho kana ho se ono no ho yeshi but wo no ho enwune se ye no to nchen na enye yare bia na enye bibia de a I see say enhyeda anyo how but persistent fever a traso no me se nipa kron so tie mi a bebo modern say obeko hospital no akwa hwehwede nti a ema no ebasa na sister bi nzu biza say odwonso anadwo pill ba ko a yare ana pill ba ko dwonso no enye yare de nti a ba bi a metena me kasa say enye yare ne say mi bisa ne say during the day no nsuo ene fruit sen na wodi na adane sabe dwonso anwumre ama no anti na ma otumi aden adwonso ti say ade otumi dwonso pill ba ko man ye ma a de bia de a I see say enhyeda enye problem biara but as to say Johnson na Johnson no ede ohaw bi na se hyehye no na se keka no na se ye ne ya ene de ye ohaw nti ombompini apomdi aso ye na ye nhwe no na obi nso ka se na koma taibon tentem to ebibi kakra bi a na wabre ebibi kakra bi a na wabre ne nchire mu na menti ase yi na wo se nka yebise bisa ne questions bi eko inside say ade a blood pressure say ya dia diabetes bi any honomo na woni problem bia aba ne chest anane ne circulation dia na e wo se obo pini apomdia so ye na ye hwede nti a e man ba sa me ka so bisa ne say why family planning ana e no say there bi onye bi
pacho obeyi bia no mame ɛna yɛ maame ɛka sɛ ne mu yɛ ne ya paa na ɛma ne te ya okra ɛwɔ ne nufu mu ɛyɛ adeɛ no so hihia yɛ baako sɛ ɔbaa sɛdeɛ nyame bɔɔ wo nufu ne faayɛ no edu bosome no baabi a nufu no ankasa naturally sɛbe sɛ waware koraa na sɛ wukunu so mu a wote sɛ ɛyɛ wo ya wode to brazil mu koraa wote sɛ ɛyɛ wo ya sɛ nyɛ saa brɛ no na wote sɛ omu yɛ wo ya na nufu no wo mu yɛ wo ya nufu no nso yɛ wo ya sɛ yɛyɛ nhwehwɛmu na yɛhwɛ sɛ woyɛ bra ewie etwam na sɛ wote saa adeɛ no a etime kyerɛ nneɛma bebree ebia na afe na wo tu kosua ebia na nufu na nkasa ɛwɔ problem bi ɛsɛ sɛ yɛtimi ɛhwehwɛ mu ne yɛhu nti ɛno nso agyewodo ho kɔkyerɛ ɛwɔ apɔmuden ayaresabea na adɔktafoɔ ne nursefoɔ akukuda metimi ɛhwɛ nufu no ɛna adeɛ ɔnom nsuo anadwomu no nyinaa no nsuo nom deɛ ɛyɛ na mmom ne sɛ wobɛdwo nso nti sɛ wonom nsuo no na sɛ wotimi dwo nso a ɛno nso ɔhaw biara ɛnim nsukɔmɔ de wo nko adeɛ ampakyɛ nom nsuo yakora yɛhyɛ nkuran sɛ sɛ wonom nsuo paa nti ne ɛnyɛ sɛ nsukɔmɔ de wo nko ana bɛnom nsuo nti sɛ yɛ anadwo koraa na sɛ nsukɔmɔ ɛde wo na wopɛ sɛ wonom nsuo a wotimi nom ɛno nso nti ɛbɛma wadwo nso nti ɛno no mengye ndi sɛ ɔhaw biara ɛwɔ ho ɛsa na bra Mike ka sɛ bibi obebi ana wabrɛ na obisa na adwuma ayɛ no so nhyɛ da anya adwuma bi abɛde ɛbɛpae bi ana wayɛ ne wayɛ bi mɛsɛ sɛ bra Mike obehia sɛ ɔbɛbɛn apɔmuden aso yɛ na yɛayɛ nhwehwɛmu ebisɛ ne nsɛm baako mmienu mmiɛnsa bi na no yɛ n'akyi no deɛ sɛ fata ne bia no yɛtumi ayɛ ɛde aboa no bio na ɔka sɛ ɔda a ɔsɔre kora na ɛyɛ ne dene ne nyinaa wɔ nsunsuansoɔ ɛwɔ adwuma a onipa bɛfa to ne ho so wɔ awie yɛ ase nti mɛsɛ sɛ so tie me ni a 0548 018882 anasɛ ɔmbra onko clinic bi abɛn no so obetumi aba Old Town Zongo clinic ono mu a yɛbɛbɔ modern na yɛahwɛ no na mami ba ko nso ka sɛ wadi mfie 47 years na you free senya bereku no say ne nsa ne nan eta 83 bra wa den wada na obisa ne sɛ pressure na so ontumi nhyɛ da enhu no 47 years no wawura menopause mu anesa nti saa nneɛma baako mienu miensan yi no ebetumi adadi ɛwɔ ne ho ne in fact so ɔbɛn apɔmuden aso yɛ bebisa no nsɛm bi a ɛbɛ ka ne nyinaa koraa yɛden ɛde abom ama no ti bɛ pa kakra wo ho bɛhyehyehye kakra in fact wase bɛ dry ne nneɛma bi ɛsɛ nsɛm fata bi but ne nyinaa mu no deɛ pɛ sɛ kama no kɔ wi nyinaa ne sɛ ɔnkɔ hospital na ɔnkɔhwɛ sɛnea na apɔmuden na ɛde ɛkɔ yo yɛda se ɛme sɛ yɛ sister bi nso na ɔsɔ firifiri hi deɛ ɔsɛ ɔkɔ kyɛke BP na ɛyɛ low BP dɛbi ɛsoro no over 100 last year wɔsɛ 1 year ɛme sɛ last year ni but ayɛ anaasɛ nakoma ɛbɔ saa nakoma bɔ krim ti sɛ bia ne yam hyehye no nanso ne BP no kyɛke no na ɛyɛ 120/100 mebisa no ɔsɛ last year tɔn wɔn kyɛke bi nti na ɔno nso bisa sɛ ɔhaw bi wɔ hɔ ana ɔhaw de ebi bɛwɔ hɔ cause akoma ne ni kwan sɛ bɔ kim saa so 32 years 32 years ɔhaw de bi bɛwɔ hɔ na baabi a mete no mentumi nhunu ɔhaw no pinpoint baako mmienu mmiɛnsa mɛsrɛ sɛ ne diem ne obuo kwan so na health insurance nyɛ ready na ɔnkɔ in fact health insurance nkran nyɛ ready a ɔnkɔ hospital na ɔnkɔ kyerɛ mu na yɛmfa ne nto investigations so after investigations n'akyi no bibi bɛpie mu ama yɛhu ni a bɛhyɛ ebi mpa na ne cholesterol ana ne fat bi na ɛdan bad fat bi na ɛda ɛkɔsoro ɛne ntina ama circulation ayɛ impaired yɛba ne saa na ɔmo boa no saa kwan ne so ama akoma no tumi yɛ den arrest yo mepa cho Mrs. Sechu final words yebre na ye be kwa ma ye wia obi de kakrakra kwa ho yo me da se pa Awurabena me said ya meka e de atwa to no na migusu keka na afre no ebe mu no enti aban mu mpanifo no nhwema ye nse baabia ye benya agyanan bia obi ni bi woni fie mu na so tutu no nan du ha obenya baabia obegya ne nsa ɛna afi nso asese nya yetimi di ye huni ukɔ baabia kɔpɛ aduane ato a wankasa fa wani hwɛ onse mmoawa na yɛsɛ mfa wani hu nanso sɛ aduane na ɛhye a yɛtɔ da ya na yɛboa yɛn enti surrounding no yɛn ahonidie ne nso bi yɛ ensa hohoro sɛ yɛtimi hohoro yɛn nsa pa yare bebree wɔ hɔ no mo a nyankopɔn nkyade ebetimi apare yɛn na fe nso mɛhyɛ nkran sɛ bibi yɛ wa empem bebree no bonsam kra yɛ obɔne na sɛ ɔyɛ honhom made a epie wɔ honam ani wodi edikan kwa yare sabia
na yen hwehwemu na sɛ ye kɔ na sɛ nya ade a doctor fo hwa ɔmo ankasa ɔmo be kyerɛkyerɛ mu akyerɛ sɛ ade we de ye hunu bi da nya doctor de na watimi apɛ ba bi afa enti me show bi en kran sɛ yensua sɛde a ye nan be ye ntietia e wa yaresabea Mr. Sapon right me final word ne ye sɛ onyeso no sɛ mapomden ɛwɔ me amensem so fa to nsɛm a na hu so mfa so ekodi obi nsɛm de na yɛ ɔhaw fa apomden no to nsɛne ani na hu ne sɛ ɛyɛ of much value ɛde ma wankasa ɛnkwa yade ehia ɛnyɛ sika dodoɔ no ɛnyɛ dwuma na yɛyɛ no ne mo kɔ na yɛkɔ ba nyina ne sɛ apomden na nsipi a yɛ tight tutua koraa no ɛ affect kai sɛ apomden na nsipi a ɔman Ghana nkɔsoɔ nso ɛ affect mɛhyɛ sɛ yɛn nyinaa bɛyɛ hwee ne yɛdi yɛn ho ni sɛnea yɛn sister atumi aka no nchie mu ade ne enkoma ye directorate nchie mu ade ne enkoma me sister bi a me friend sister Sabina osi otie mi pasisi na ma message no owodwom epamade jo yeda say sister Sabina ebusuafo nyina Mr. Sechi Saint France Atefa ai echia mu nyina yeda mo ase ene me name ekuma konofo ono so di Julite se me ai echia wo pa ba bia wo bia na ebusuafo apomuden mre na yede bre wo no em se ye bre no enya ayebe na na yesua mrebo mu yade question se bai no na emfa mrebo ne ho de na nso ye gidi se de kan nyina matie no asopemu a mode bebo bra ahenkan apomuden mre eyifiade bia don kokoti se no mienu ebebo apemu pepepe me a metena ase edi chiame wo dwuman ho media ene radio ness Awurabena yenua be makobike ene de ekọ abefontin time Facebook so chinchi mu mfidie de enwom ne beat gu ase ma dwumadie etimi be ye krabehwe Mr. Sapon ene Mrs. Sechi ene ya bedwafo ene ombeka ye ho ene yen ebedi dwuman ene nti wo hwe na se wo haw bia mesre se obekwa yaresabia enko hye fichire bia ma yemfa ne manema bi nkokeka wa mebewie akire no ayade na soro awie na edum pempenso ayentimi nye ho hwe no na afei ena wo de ba yaresabia wo yesa emmoa yenso yo yedamase nyame ya adoma echina enwumre 10 to 12 ye de odonta banju medie no ebremo enu nti no bomodin ase nyame ya adoma echina enwumre nso odonta ban no wobeti na futu sembia esese wunya ewo wawadie mu no nso nsa aka na mechia mama anointing 1 owo da dwom ai bode menken kokọ chesade bi ewuranum bia paya bibia mama anointing ebenya edia maum mama shege me say oye guy rough mama michia wo ye pa ba bibia wo bia wo ba Awurabena ewia mi se michia wa fi michia mama Monica nso odansco kitchen michia ne ye pa ene Mr. B ne counselor sister Getty michia wo pa bibia mo wo bia nyame ya dom echina ye behia ewo odonta ban dwumadie eso yedamase dasene ye besanso eshia bye bye.